na doye ewo hoda amen ye yankopon ne na dinu ye no kwasam se oga ye so ye na different ye fi be ma ye ho amasem a anumre ye nya kwanya ewo nanim otiasefo ne ma ye mom ne kwaseda emerade bi won no kwaseda emerade se wo hye ye wo fie wo ti wo ka mo na wo sie ye se wo hye ye wo Facebook eni ya ka mom ye na rade ase adofo no se nye rade na wo ye na fa oba Israel ka minu mi ye dia dance ye se eya ya da rade ase ni me ya da rade ase ni me ye won no kwaseda emerade ye na wo se eti asida inaya uti Jesus ya tu sa me botati uname
Say another so one way akwanya we see that our so ebre edu say onyame somafo this year 2026 asemo rade de adom na koa no so obesa de abreye amwone ne so nte na wosra ne mum aye kese ye papa e wodam a ye kwa ne nchen Bishop Albert Sakikwapon eni edina ena nwumre ye kwa papa nchen ne amaya kwa ba Bishop eni die kwase mu akwa baba sida awaso wadaroma omanfoni nyina etwe o ma fe ododo asafo mejoso eburu
na mopo mo te sɛn ma memfa saa akonya nso na menhwɛ mema ahwɛfoɔ ɛne atiefoɔ nyinaa happy new year na mafe sida hour ahwɛfoɔ ne sida hour atiefoɔ papa sesi ɛwɔ ɛyɛ sida hour no so no na ɛbora adwen ne entiaseɛ so na deɛ mepɛ sɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ tie ne sɛ onyankopɔn wɔ hɔ yi ɔyɛ atwum